so yasne enne anwumre se ensam no ye metesem na yemfa mu kirekire mu nyina da eso emeso mo enne anwumre ka wadwen kase no enwanu mienu a yaje yegua ye de nsam mu kirekire mu nyina da ebeso mo medin ene maame ekwia janewa mene kwaku anin kusi buadum afa abusia nsam ni kiremu eni Ahenkan FM Edem abusia ya sha ensam na se a NPP amayokuo na so ye anani ye kwa so light ten die free nsam ni fiti ase nyina ewo ne free ani sa sabre dia kato na bro na ne wa mabato a special delegate conference wamo di akwa hwehwe so wo chinechi na sabato na ekoso na enipa maaku edu ani ye kwa to omoso abasa nipa imu chese wamu gusu a wamo ebo aprodin sama wodu atudwa na wamumu baako ene doctor akoto owusu afriye enka ne wano ne soafo a na wo hwekwayo ene nnuane so ewo maimu na esansa wasefa akoso wotena wacha na wo ya ka ho wote fa akoso na wote wade so enu nti wase wo sole kwa ka na wapre akonanim asoafo ne de wase wadi bia sabre de wo pe mu di brana nkasa wo pe katechia di brana nkasa wo pe mampani akonnwa na atena so nti nani abri ye pa wade nsama wodo atudwa na ensama wade tudwa ndia wase kwakobo an wade bo asante mantemo MPP tutinani ya wano ewo woni bonyamfo Bernard Enchibosi akon ene edin a ye nyina ye dinim no dodo na de fra no ene chema wuntumi ene watu bia bono kwakopansa ne ye ene ni suban bia wada na di no wahwe ne wonya de kiresa sa suban ne ye no enya de ebetimi aboama NPP amayokuo na akwankan Dr. Owusu Afriye akoto atwa ne nsemso ana wachem sa super delegate conference ya ebeba so nyame ya adoma memini dey ani ohwa ni emabie ensem bi ni anamontuo bi a chema wuntumi ato na wasinya de ebebo akura anhwe be wi ase no na edementeme wase na ababeda mayokuo ne eso ni nyina mu kura ni yehwa wase abato yi ani ye furukuro mu man wo mo kwakwato aba no enti wo mo to aba ni nyina wi a wo mu nyina besa ka bom aye ba ko na wo ma prikatechie na nkasa breaking the 8 enen wo mani so ade hunu enu ti wase wasra jema wuntumi pa asa wo ba mayokuo ni ma wo mo wamra a wo mo ansa wo mu di ebu mayokuo no enti wo hwasa sa emra no wo betimi agina so no wo de adi djuma na ekoba ne se wo to mra na to baabi na ne onu ankasa ne pe an wo ye basa ye bie enska eni ye bie ni kwan se wo ye no wo ye dia wase dachi bi na anhwa ebe ha dwen eye papa paniti sa wo koye pani ani asante mantem so waya tutina ni e ma opani so ani ama wade so a enti wase pa ne na chia na enkuma na wa mo ban wo bia ehwe no enti na montu a wo tu ne no enu na wo bia begina so ade atu na mo dachi bi ankoya ne din ani ye bo ne din susu de ka asam na akoya ensempa ahwa na akwa ha dwempanti wakoya pani no wase na montuo ne nkasaye ani ni ye bia wo beda ne di no won hwese ayade de ensunsan so pa ebebre NPP amayokuo no na won hwese ayania ebeja eyansane pa ato wase ne be ya womo banyina abedi akirenti ne nsama waka nyina wase tie asa kwakuo kon I'm talking about rules and regulations. And managers say, the man can now what would be anymore? Oh, yeah, no, do what you know. Ukubumba, so I guess I'm the Ashanti regional chairman of the party. Said if there's discipline in the party, they should have taken action. Of course, they should have taken action. He's the leader, but it doesn't mean that he's a party. You have to understand these things. He's not a party, he's a leader, and a leader should set an example by following the rules of it. Because Nipana would do a minimum. So almost boom run as well. Then you have a moral insolvency. Catching for concept. I didn't really giant Tiamba. Now, well, move Busso. We'll do a Chilkubusa and other kind. See, these are very serious matters. Abusia, Doctor Owusu Afriye akoto yaswafo a enkane
na wahwe kuayo ni anuane eso mprempren de wo gina kono dendi mampani na wade nanu di nsam yi tudwa no wakire sasa break wa de bia hyase eka ebi kire musa da my Ghana yakonya ponu so asoafo no wamu titi se hu wambeti aba fam kura ene ebi kura kire musa anya kura no asoafo bia se edia 940 an wanu obebu mai no na anu wonu monyamfo Kennedy wo hine Japan wonu si ebisa na wase wontimi nkan sisu dua sa asoafo no ebi a wo behia mienu ebi a wo behia du anase ebi a wo behia miensa an wonu omebu se so obeya mampani a wase asoafo no enya de Japan di no na doctor wo husu efri akoto wonu so de wontimi ensiso asa asoafo no wo behia miensa se obehia mienu anasa wane ba ku pe ne bebu man wose enu de wantimi enka ensisu dua. It's not very Ghanaians to know the numbers that you're using to run a government. And so you want to know the big picture. How do you transform the economy? How do you bring about welfare to the people? So I don't know the numbers say and until you get some day in 12 9. Asami di nipa edumienu na ebebu man na eno no aye den de be na de beba ntonde won shada hu fasode bia wasade na ebimo eye esiwo ya wonum ebetu franka NDC amanyoko ni de hwan wo makoda din NPP wo mo na egbo mpempen se samantwentwen wo mo na bi prete se abo wa ye de abadanchi no ya wo mani apotro mo papa nipa Ghana fonso eni gine ho no mde ne bedi party na nim se de be ya abakosam kese mo pese mo ye ewo Ghana abakosam mu se party bi antena so emprensa da no wo mo pese mo ye bi se wakọ first term second term third term no eno na NPP amanyoko ni pese wo mo ya wo mani abre pa sesi amike ni pa makomakudu e obi aso warehemu ogidie pa se ono na betumi di NPP party no akokono akobu ewatwe no mu se gin enti ekekakọ ekeka nyamebo a memene da wo mu firi o makwantu na se gidigidi na no na NDC vonso temantwa hwe peteta kremu twetwe esresre na mo so for more plans ezan se wo mo no anamo no anakwantu no ebeka so matu baako afina NPP fo betu baako krampo ansa no makomienu enti NDC fo de wo ma wi a wo mo dwen anamo de tosomienu ho wo mo dwen kwan befa so a wo betumi adi nkunim ewo nipa biara NPP amanyoko den beba so mo ne owura John Dramani Mahama emesi akan sanso no na mprempren o tu franka ama NDC amanyoko no eno nam so amakane osoafo na ohwe Ghana sikasam so osanso eye governor bribi atwam ena osanso unity sanko betu franka ama NDC amanyoko no so abaton be na wie no owura John Dramani Mahama edna ton mu sebro tisenzonyu Dr. Kwabena Dufo owura ekire se ewom se yakanse no ne John Dramani Mahama ene owura kodobon koye ena ba kudi nkunim na kwanse bia nso no eye saa ena tie na eno nkyere se wo se otwintwa John Dramani Mahama nanti eno nkyere se wo se okogyan ba bi boni dimbone eno nkyere se wo se osene campaign da bi o se party ba kumu manti no de ebesie bia no ono Dr. Kwabena Dufo se ye anwodin mo se ye nimdie mo se ye sika mo ade bia oya ebeye ya ode tai John Dramani Mahama chi ema ne dinkunu mebeye no obeye dia tai na chi pintin na o se campaign a obeye ma John Dramani Mahama no ebeye omanfo wanwa omanfo beto wure ankasa orua Dr. Kwabena Dufo eto ne nsam so no se obetumi asinipi aka ni pen se NDC amanyoko no campaign na wo mobeye edi akwa pre 2024 abato nkunimdie no oso no ye nipa titu baako a so mu yini firima asembeto wo mu enu nti obetumi akasi sudua nemum so mde ne kanwo a ebeye ye pa ama nkunimdie no ebetumi abaso ama John Dramani Mahama enti owura Kwabena Dufo se ono anopa wi anwumre oginam ama JDM John Dramani Mahama also campaigned John Mahama. He must win. We are winning. And you see, of course we are winning because we are working. We're also working, but they've done almost 7 years. And we know what they've done. So they should let us also come and do our best. But remember, 2009 to 2012, our performance has been the best since independence. No, Nkrumah did well, especially manufacturing. Interest rate had come down so 40 years, achieved that. The TB rate
came below 10%. You remember? The cedi over 4 years moved by at 60 pesos in 4 years. Our growth rate, GDP, 14.5 in 2011. Which government have done this before? Onipa amotini ni eye doctor Kwabena Dufo bribi atwam na oye panyini pon otua Bank of Ghana no oye governor ena bribi atwam so na oye osoafo a ohwe Ghana esikasem totoye so osan kopre sen ko betu franka ama eyezu eyezamba na nso antentam nene anamotiye Abusua ya toaso ewo ensem foforo emuo na ya ba bepie mu achimansa blog yi mu ene oba amrahye bedwafo no wanum edoso papa ene wonimonyamfo Alexander Kwesi akwa woka eyamrahye bedwafo a wamu blog yi mu wonimonyamfo kwejo ponkroma waka hu bie wonimonyamfo George Kwame Oluwa waka hu bie na chairman Ahenkan wamu nyina eka hu bie na anade dwumadie bi koso ewa asene manso across abato empeso so na sa empeso susu de ne yeka na wonimonyamfo George Kwame Aboaje edi adodro na different no Oluwa wono a anachese wote akonya eso amrahye bedwafia wo si eye empeso yi anamuo na ene nyakopo acha yade ye papa de chese ene wonimonyamfo George Kwame Aboaje ne nyakopo ntwedi ampomba sa Kwame ya dom obo ni wiase wade afe ba ko aka ni fie hunte ene ye wonimonyamfo George Kwame Aboaje Oluwa na woda na ene de na woda ne wade wane semtwofo nyina bo mu de nsam ahodo atudwa wonimonyamfo George Kwame Aboaje nkasem na wo kire mu se enka bi afesa wono a na odi na woda ntinka ye na ne wa fradofo na wa popo ne nsas na ka wanre adofo wa matwa wa manuma hye wa monsa wa mosiase na wa magye o mania na tesesa na ne wa mo ekwa wasinka ni nyina yodo na mmom wakoye mrahye bedwani a adehia wanu mo ne mpeso aso ahuhia ne nti ane wa fatu no sisa edu na woda bia wanu nkwa woni ne sa wanu nkwa nhye dem ekeka ne nsase ne na busua ne na dofo wa mo mfa nhye wa mosiase na ne atimamufu aso ne na ne ya tete ane Oluwa edi na woda Oluwa edi na woda na ekosa wase wanya ne sa anu nti wo edi na woda ane wa bo ne homadi ye pasa wo betimi enso ache ade na ade a wo ache ne wo kire mu se efiti se wo betna akonwa so awa asenema so across abato mpeso aso no ane aprobode wo kwa bebre mpeso animu wo wechiye pa na chiye wo chiye no ade ba kwa wo hu se ha dwen aya apomuden ensensem ade chese ane obekwa kopie mu apomuden aso ye bi wo mpeso ane so a wobekwa na edan so so enkade a wo mode besa yade enkade a beboa ma yarehwe mapa atimi akoso no na sa enkade ni bi aniwo enti ane afi atwam wo yeye afi susu wo yade anache se wade aniema pa aniema wade ma yaresabia no aya aniema wodu ampempi yade ye adwuma ewa ye ayaresabia wodu anu nti ane aniema de wo chebi pa anache se empa yade besi ayaresabia we bi ka ho afi digital scanner machine kidney dish no ye wo mu awodu ni nyina wonimonyamfo George Kwame Aboaje wa boano ho mode mane saka ni nyina bia wade ebo apomuden sensem ewo asenema so across abato empeso aso enu nti wase kidney dish no ane ya wakasia pa wo ho wo mu bie afa ya wo mu nketua ane ye wo ehwo no ho ni nyina wo musa eka bi afa toddler scale machine ya ukọ weyi na ya di be weyi wo ba ni nyina so wo mu bie ne niam de wo mu bi papa fridge ne wo nkra ne ba ni nyina ka ho bi oxygen cylinder ni nyina wo mu bie na wase ne botaya ni nani so ade hunu nti a wade sa niamai ama ayaresabia na sempo apomudi aso eye wo ne mpeso aso nyina ne se wo besa apomudi mapa etna ne mpeso aso efsa wo apomudi a na wo bibia bintu wanu sei empo kwamrahye bedwafia enye ekwa ya pawom apomudi on sese nyina si wo mosre so no wanu wonimonyamfo George Kwame Aboaje Oluwa wanka hu bio asobra ni bra bia wa ya krado sa eba de mpeso aso nkwa de a apomudi on sesem ebegyina ne naso eye pa eba ne mpeso aso nkwa de a wababo ne homoden sa apomuden ebegyina ne naso na timamufu
nneɛma ne adehia ɛwɔ ne mpɛso so wɔn nso wɔn matimi anya apomuden ne ayarehwɛ mapa ɛno nti wɔde saa nneɛma yi ɛma no ana wɔde to dwa wɔsrem sɛ wɔbɛsrɛ paa ɛsɛ mpanifo a wɔdoɔ ne titiriw ɛne health directorate a wɔwɔ asenema so across abadron mpɛso so ɔsesa ne nsa ɛsɔ nneɛma nim no wɔbɛsrɛ ne paa sɛ wɔn hwɛ na wɔn mmɔ ho ban sɛ ne ɛbɛyɛ a afisa sɛ yɛ kotobia na ebi a ayaresabea na nneɛma ne yɛbɛkyekyɛ wɔanya bi no na afisa sɛ wɔn nso ɛnsa ba bɛka ne deɛ na sɛ wɔn ahwɛ so ya na koyɛ sɛ ɛbrɛ bia nneɛma ne yɛkɔtɔ a ɛne wɔn a wɔn nya bi na wɔn ankyɛn ɛna ɛkɔba ne saa so ɛbɛha adwene de kyɛ sɛ wɔbɛsɛ apɔmuden sɛ sɛ wɔn mpɛso ane so wɔ no ɛnkɔ yɛ ntinneɛma no wɔkyɛ na wɔde ɛtrɛ ne ntaba mu saa nti wɔn a wɔn bie no wɔn hwɛ sɛ wɔn bɛtumi ɛbɔ ho ban yie paa na abusua Aniama na wanimonyamfo George Kwame Abuaje woluwade ma apomuden ya so eye no ene yebu nkunta nyina na kyese enam o my Ghana sika no 500,000 Ghana cedis into the cost kadada ni mu a ene 5 billion ana kyese wode ama wo mo eso wo mo fa mo ama apomuden ensensam enkoso na ena dwumade na se no ene ani tiri ne akuku dam wo mdo mani monyam eba beta dwumade ni so achi ye pa wanimonyamfo George Kwame Abuaje ene semtrofo etwetwe enkomo Maybe the akunyan na me started some call apro our memberso aso me hu say e fa no apomudin adwuma no ene enioma omudi adwuma no ho odin pa wo memberso aso nti me transidin say ahihye ben na me digu akwama metimi aboa na ma apomudin adwuma no so akoso nti me diti mani so say mebo modin na mama apomudin adwuma no ha no akonani di hihye me di tu woni say eduru afia a me di ba woda ye birthday no instead of say my party nanka mafra adofo momra nyi anini a mede sesika no abeye ade ama mempeso aso eye omudin adwuma no enti me sa afie bia meton nioma na mache ama health centers no wo hwe nioma e wo ye chi a enya grokra mood yi a ye beche enedai ade ama health centers a any clinics a wo mempeso nioma last year ye me say me say ye koye audit of last year dia no say emudian na dan wo ho emudian na eni mi hu ni senka ebeto sin kakra ti me ne health director na waba fofo no me ne kasa ya ommo na enyoma ide ma wo ne boarding pa yi to mo hwe so mo hwe so yi ne betimi ache ama center no ama afia beba no so no center bi a wanya bi abia enyoma bi no ne ya start to fofra na nsanko center wunya bi afie no ho sa ne etimi akoyanim Abusia wanimonyamfo George Kwame Abuaje aka Oluwa ni asenema so across abatwa empeswa so mra shebedwani eno no na wano kasawie se ne amedi kan ye ase anani adwumade na senefie wa na ekoso eni ntini akuku damnya sam ketua obepiemu apoye mantem a wotutunani a wada NPP amayokuo ne ano wanimonyamfo Jeff Kunedu ado wano so de nanimonyam ebeta adwumadie no eso echi na ekoba ne sa wano akoye tutunani de na wose kwa bia so asemtrofo yanso ya ne etwetwe nkomo ekwomo twetwe mu an wanimonyamfo Jeff Kunedu ado editu yanim a wochem sa no kure ne ya na woba behu ya no nani ajepa na eye nani so ese wanimonyamfo George Kwame Abuaje ne eba na pomuden sesem a wabo ne ho emodin eye pa wo tutu na namo esa de hia wanwane mpeso aso no won benya apomuden mapa wosi nani eso anamontu a wanimonyamfo George Kwame Abuaje etu ne santi wosi eka wono nko a ankamra hyebedwafo a wodu a wamo ewe apoye mantem no wosi ebi eye ani ebi bo homodem pa na mom ebi susu de wamonye enti wase wamo a wamo anye sadie wabesra mpa sadie na wanimonyamfo George Kwame Abuaje ayen ka wamo hwe na wamo ensuesua na wamo ntiatia nanamon emu na hwɛ initiative here what take here find the asdache see the man say odwin omanfo apomuden health is well cause say apomuden ensi here ntumi nsɔre ɛna wakoyɛ adwuma ɛna wanya sika aguboto nti wo apomuden a na kyerɛ sɛ wo sika na saa adwin a wafa afi bia ɔyɛ nya afi ba ko nye nanko a ɔbɛ kika ne sase kakra throughout the year nti na afi na so no na waboaboa no na ɔde akɔdan hospitals miss health
centers ahodo a ɛwɔ Mempesua so ɛha ɛyɛ ade a ne de necessary me other MPs a wɔ Eastern region sɛ bi ensua ebi ɛyɛ bi ɛwɔ yɛn region mu ha na wɔn a ɔnyɛ yɛ no ɔnhwɛ honorable MP George Kwame Aboagye so na wɔn nso ntimi ɛnyɛ bi sɛ ɛyɛ ne nkakra ɛde boa a ɛna ɛbɛma yɛ aban no ɛdi mu Abusia ani a etwagu yei aya epoye mantem tutenani ya wada NPP amayokuo no ano wani monyamfo Jeff Kunedu Ado na ne kurakura mu ana health director wo penipa apomodin sesem nyina sine stress wo ewa asene manso across abato mpesua ni emo eya nana asohoi buaten ene ma me esu ne semtwafo twetwe nkomo anane die no eya enase nkwa ne wade ma woni monyamfo George Kwame Aboagye de kire se wo se woni die na woni mebise peni anase woni monyamfo George Kwame Aboagye di kan eyi na sutire se bibise ebe koso eso se ene ni odi na ni ko man say ba be hu ye no kure aboni pusapa fisa we susu sa eniema no ebedo susa ana niema wa monsaka na nedwe nyia so wasini nyina enhu hi omu ye pa ebeboa ma pomudon sesem etimi akwankan na mom na disrade ba ko a wode atu mpanifu ani mo kire sa wano kra wo ya health director ne ka ba ko pe anwo enti mpempi na ya na mwa ma ade kire enkoso wase omo program bia ne outreach nka wamo kwa potem na ne wamo ne ade hye wo ho enso atwetwe nkomo enso ka ne ya ba ko penti ya no wamu ntimi nko moto susu a wawa wase asoye bi na ne ade omo de FM wam enti ko obesra empanifo asa wamo hwa na ehwo so no wamu ntimi muam se ne be ya wamo outreach program no ebetimi akọ enkan medinkan adanas ewo adwen pa ha wenya say and now oba be na woda or the nyama say eba be cheyen in fact me do ha me hu ye me ni ye pa san say enyama wa ha nyina ehia ye pa ebeboa me yitumi aye dwuma ne sa ne ese sa mutum eni amobe hu say fridges ni ade si enya fridge keke eye fridge e betumi use awo lab e dia preserve nyama ne ade enti in fact me hu ya amama ni ade pa enyama bi ye wa ha bi hu hia ye pa sa nya be ya apomode ne ebetum pon e san say sa mo hwe ye man yensheda any hospital wa ha enti health centers is get to me kwepom na say de nyama ehwemu a ebeboa ye nyina enti honorable Amedana senior me insure no facilities e wa ha ne do motorbikes ni hu hia me say you want say terrain no ekwan ni nheda enye ena as a district director me wo car ba kope ba ko won so asem nya sika NCAC ye enti say yenye motorbikes ni ye betumi a reach other metro trauma organizations ni adia so omo so I speak yenya moye bia ba me ware hye so me ba beboa ye enti me stresses obi e da na koma so person boa ye obre ye bi e beboa ye nka abusia nana asohoi buaten eye health director wada asnema so across so abatwa empeswa no ano ne anetwegu ye toa enwume no nsia akan kase so na kai say akwakoye ya wadanti eye kawadwen kasebo na wutie ewo Ahenkan FM what wasum fadwen chan fa 0533898915 text message and WhatsApp ya bekenkan amon Facebook nso ba ehwe Ahenkan 93.3 FM na odwadwen kire no afa honom kane twatwafo panyinima People's National Convention yechoni tiafa ne PNC woma shansudie eyekube na wom no sabi enwoma buo no mo nsoso sanso ye ya no mo fra woma shansudie kube tebon no ato abo na woma tibiabo ekobi ogana anum sei womo kane twatwafo panyini owura Atik Mohammed o sei so mu yamfom so domkuma ne yamfom so a obeti kube pa da abo won na nasem nina na say edom kuma wo Ghana mra hyebje fie me kire NDC amanyoko no osi den pa na ntoma hu wo Bank of Ghana honomo titu ne governor ene na bede kirefo no Dr. Ernest Adixon eden pa no mahu ntia NDC amanyoko na nia bre se chenchina eyi sika krabia na boka 60 billion Ghana cedis nti yampamo panyinu no otua no ene na bede kirefo no yampamo wo mu nina eden pa na nti omahu no na de owura yi kan Ghana fo be kaya hye nso a enche bia na auditors report beto dwa ekopie mu se Bank of Ghana aboka
60 billion Ghana cedis afi atwa mu nko a na eno na edom kuma no so say ene saa de a ade bia wo etire sabia se anansi ofie musa de onwen tentan na de ode ahwede ko ofie no so musa de ode enwanse na baaye se Bank of Ghana governor ene na be de chirefo tua sika krabia wani na no na se kasei abaye mbiso obia se sampenifo wi sanze si peni trafie man kwadare na nke ebu na nkarefo a oka ho bi na ntinu wo mu bisa wonm se eba ne sananti sika twitwu die we ha atumi ayere free oman konkron Ghana mu ana abaye ka abeto Bank of Ghana so omo chese sasa dia bibia dia dance se wo mtotoye enkoye enjisa mtotoye enkoye dia se bema beedu ameni na enu nti pam no twan no wo mo mpeno toto empeno no a neither boiling or roasting enu nti governor owura Dr. Ernest Adixon eni na be de chirefo no obia ntwe krata amra se adwuma ma abre timi nya biem ana omuna obia free na tenaye sense omo na from akoma kwaduonu ba ko 21 days se so omo nkwa NDC fon woma beka bom ene Ghana fo bi abetwe momume sense momobo eka we ntina no na yenso so so dabi enu nti momume no womu ba betwe pa akatu na abro na ebre na du enu no wura Atik Mohammed say sa momume no mpeso mutwi ekọ Bank of Ghana ekọ tete womu so mu koje adan womu ko yegidi osi amfa so bia ma enu nti pempe osi ni pempe asem no kran so yentu sabi osi de endi samonyoko ni ye no womu ni nyina so bia emu odu enu nti ombeka se Ghana mamra afi apem ankra de okru mienu 1992 constitution ekasa tia se the Bank of Ghana mo aye ana the Bank of Ghana sikakra bia ni nyina eka omabono weni nti ye gina so apam wo mo osi womu ni mra bia omu gina so ayesa enu nti the endi fo aye no womu ni nyina so eyadwumahunu sabi sanke mathematics mo anka sama nko obeka se course 90 na ese adwumahunu enu nti omu hwe nyai esanse mi hu yanka anu ni aduru esanse ombe boka akofa mfidie twetwe nkrata gu mpepa so ene de ekeka ni nyina yeka enu nti omu nyai esanse Ghana mra no ba bia ni onu ma de ato Bank of Ghana wombe gina so se emra no se nti ye gina so ne apamomo owura Atik Mohammed ni nsemni. What is the basis of the picket? It doesn't help anybody. So people should be minded to read. Who can act now? The governor no answer no be it has to be just like a judge of a superior court. What are the conditions under which a judge of a superior court ye need? I say nipa no sabi wakobo krono sabi na adwumo keka no ana say wa ye bibi sronko etiemra. In all of this, which applies to the governor? Say government printed money to finance the deficit, which is not true because aban printing sika to finance deficit na say anka omo nkobo bisia biem. As for 60 billion losses here, unless Sabi, why you don't want to understand the explanation of Modi Amadu. And I would have expected say instead of doing picketing, they should rather call for an engagement further with the governor. Who picketing you are what happens? Will the picketing give you the answers you are looking for? But you need to ask yourself, what is the end game? Say picketing. Obia ye na yakofie ana it doesn't give you the answers you are looking for. There's also on kofia. On what basis? Sebi yentimi sorry nka say sorry kofie na nipa na sorry akofie. Na ye pikiti na bonu hu ama na yesi we dia man kofie dia Ghana bebo. Ma esemi ko. What be that? Owura Atik Mohammed Bribi atwam na ya twatwafo panyini former general secretary Emma People's National Convention PNC amanyoku a wo ma hyanso de eyekube nensimo de tudwa eno no na wonsem kro ya ho owura bia bribi bae na oye emfifi mantem ni na soafo former central regional minister onumunyafo Kwame Duncan opanyini se de endi samonyoko no eye no kra de Atik kan ye no kra trodo eye sabi adwumahunu ena mfaso bia no me befrim aba entini papa mu no yase banyansafo ebu no be na yenka nasem ne papa mu no endi samanyoko ni nyai esanso mu ni nyina so bia wom se Bank of Ghana governor Dr. Ernest Adixon ene na be de chefo mienu no wom fanka tanto wom nya adwuma no enyina so bia ne ono mo eye ka na aba na no so nche se wom eye wom mfom so anom tutue na nkoyi owura Kwame Duncan say sankan papa mu no mpono nka yo man bia ke yo se bo Dr. Ernest Adixon governor Emma Bank of Ghana ene na be de chefo mienu no ke yo se bo maba so esanse tumire bia COVID-19 Russia Ukraine ene nyoma odo bia ka ho Emma Ghana sikasam anwe ne se pa
eye mobo te se ayi akokɔ ba wato nsuom eye mobo papa nanso mpenufo wei enya kukuduro tumi toto nneama ama Ghana esikasem na anjinsem kra enu ntinu se wabasobodi bia yemfa mo mpenufo ni enya se edomkuma ne to ohwo to wo so no oso wo munyai na de mpenufo aye wo munyai bone wo munyai mfomso na mmom wo mu sefa tampo se wo se ye bo mabaso eho ahwa wo mu. You would recall that many people doubted if the economy was in crisis because they did not hear that interest payments on bonds were not being paid in early 2022. They did not see queues at the pump for petrol and diesel. There were no shortages of essential items on the market. And they did not hear that public sector workers, including civil servants, the police and the military, were not being paid their salaries. The reason was that the Bank of Ghana had provided the needed support to keep the economy going. This is what the governor and his deputies, this is what they chose to do. It is only an unappreciative citizenry. It is only an oppositioner. They want power at all costs. Every my agreement, so by listen, nane ebeze chifu ebe embre papam se oman ya power man fu bi ya bo ho about that. Ya bo ho about do. Yama wa abado na se ya ntontom wo mo pa yama wo ma abado se etwi a yama wo mabaso onipa amotini ni ayonumnyamfo Kwame Duncan bribi atwam na oyemfinfin mantam ni na soafo former Central Regional Minister nene enono abusia ya tuaswa na kaisa ayeka wadwen kasientino so no wadwen kire na ehuhia panti ewo Facebook ana wodi egu ama ebresem ye bekenkan entisa so ana de afa mai so 0533898915 0533898915 also the forward ye bekenkan ni nyina e de ama ebresem so ye be ma kwan na so wa fresim na wa kire wadwen no na abusia santimantem so de ho ehuru a enya sem ketwa asana ye de wonsem ne ebeba na ma ye ni dwane ye ntonkra Akim State College set wagusua eje adisuafo ene 2023-2024 academic year no ene wagusua waje first degree programs awotwo obetimi aba beye bie enu nti wasu ansana obeba beje ntetiye obaba besuade wa Akim State College ne wuhia enema bi wo ba na chese wo hwese enkrata wotwo wukitebia boarding krata enu nti wodia ne ye SSC ubetimi diaba na waba beto wadisua eso wonso dia ne ye wasi boarding krata akwanya ne eda ho meka se wobise ne dia eye ABCE wonso wo ho akwanya FSFS degree programs awodwo no obekwa no wakwaje entity ye ewom afa adisuafo amotra wasi ensohwe no monso akwanya ne eda ho ma mo betimi ato forms no enti mo to forms wi ana ne mo dia to nye ansana kra na wodi kan to forms na wakwese asuani a wo tro ensohwe no ene esemisa kakra bi wo ho a wo so wi ano e forms no so enu bedi kan aye na afa akire wo results ne eba ensohwe na wo tro no hu mu aye ne eba na ade no so akwa ka ho bibia totom a Akim State College se wabema wakwanya no na waba beto wadisua eso wodia ne ye HND ukita HND anase diploma eno so waso ba betimi ababe ye wa mu 2-year top up programs awodu ne ebie mature student so akwanya ne ewo na mature student waso dia wuhia nkrata bia ne wuhia ne se wo pepa ene adwen ne se wodi besua de na afa wedi emfinhia no edionu enum 25 years Akim State College Sebra na ebesua wade tanso ana partly qualified professionals no so modie ewo ho enti se ye ICA Ghana anase ICAGH wo ye bi wo ho ACCA wo ye bi wo ho CIB ni nyina wo eye bi enso ewo ho na Akim State College se ebi a wo de na watwemu ni nyina wo kwa ejuma meka we mature student wo kwa ejuma ntina watwe no wonya akwanya ema mesua de a wose na watwe na wie ye weekend programs ewo ho enti minda ene kwesi da obetimi aba abesua de Akim State College se bebi a wodi uti so beto de ene enya ha wo bankwa de a hostel facility available enti ubenya bebi so ada esua de ama wato na niema Akim State College edemukra ne se wani KNUST Kwame Nkrumah University
University of Science and Technology ana wamaka ho aboma wamoman teteye entuba Akim State etsane wakokia University pepepe usua de ni wi boarding krata ye de ema wono eni kia University de ne ensunsue bia enso ennem enuntika ho na ebra beje enteteye Akim State send the forms no wo pebia betimi aba school na asoye ewa achim asene achim oda kwantempo ne so achim asene ewa na omo betimi aba beto forms ni bi wo ho anasa wo de also digitalization ne technology nti wo be ye ewa be fonten kase so a wo se aye www.asuc.edu.gh www.asuc.edu.gh na chasa water forms no so ewo ho na Akim State programs a womo aye no womo wo business programs no and a Bachelor of Administration say a Bachelor of Administration in Accounting womo aye bie BSc Marketing BSc Banking and Finance Sansuna BSc Human Resource Management and no aye business programs no afe abani engineering programs so and a BSc Electricals and asa Electronics Engineering afe BSc Computer Science wanum aye bi Akim State College as a discipline excellence and development fra wanum way 0558 633-957 0558 633-957 nani Akim State in penny for and so and cheche enkomo afe abusia ya shisha book bi ya shisha enkrata bi na book na ya shisha no eye achimodan anase kotoku afahye ehun anewom na kotoku afahye nsem na ewom no eye 1996 afahye na echato kura 1996 sabre no na wohini a wotie dwem wohini a wotie akonya ponso eye okofro bo na agman atefa okufrobo na agman atefa enti na penso afasha na etwato kra 1996 emu afe ahampem ohankron ene adiokron ensia emu anasa afasha ne course de na etwato kra ewo okufrobo na agman atefa okufrobo na agman atefa epenso sa book no ane ye hwehwe sa afasha na course no ane ehun sem nyina ewo book ni monti book na ewo nche ya ne obeya ene sa wo de beba ahenkan fam hi aso ye ha ne ye gi ya na wa achede da so enti ye gi ya na chese achede da so no ye de wade so emma anase obetimi afre emmei 0244 878-763 0244-878-763 wo fre kwa dia na nkrata no wo nchani ensaka wa chede wonso wonsa ebeka ewie na tete no edibesi nei ensaka bebre abawiase mekai pa kane no na ye small bia se obefa fom ana wo ponko ana watena so na wa onko ebia ahane amna no na onantabno sabi uchi obi ana onchen dabo aye bagayam tititwo no eni nedie nyoma sesapa hello na ho odin bibia kobi mu na no mo post ene wabedane no ye frene tilapia bebre nsakre bebre abawiase na asemba kwa meka cho ne sei ena ade a ejidin ana akoye nyina so kase a omanfo di free baby eko baby entem so eye car entino bi kwa tumi de car free Ghana eko London UK abrochimemu no ekuo bi tumi yesa no na se car aba be ye ade ba ko a so uko baby utu kwan de eno an ye de na car no so car eye engine